se afi na do afidie no ato ha Dwaso Nsem ye guso ide somo medin the chief jai force miniminu akwesi asempa na ansa na ye kɔgye nkrato no medical de tudwa se ene Adom brands ye Asukɔdɔ nsɛm ni bi wo hono ma ekoso eno no ye bo akire na etu ho anamo ye nsɛm trefo etu o hugum na wotwe mienu ebu abosumi mienu akua de sei wakini Ghana ha nyina na ya kyekere de abrew ode Asukɔdɔ one district one factory part 1 ebai na dia ene ye ba abehwe na ye tie eye part 2 ABY atrase akua CJ Akwaba. Yeja. Bibi aboko de. Adom. Happy birthday in advance. Ochina letter beba be interior ministry beba so ochina public holiday. Na do de na ye di holiday na me de di holiday. Na do de mu di holiday. We no ABY we strong nti ochina no. Yeah the public holiday no say ye the magana fo nyina. Na ye di ahome. Okay. But inti ye enko enen komo no eso ye ba be share one district one factory ni adwuma wa ye ewo ho bonito fama adwuma no hyase sen part 1 de hunu ni a ye nyina but part 2 yi hefa na wo call ye den na ye hwe animu abra ye ba be share documentary yasi akua CJ ofa edikan no ye hwe emiaya hodo bi ewo mayimu eno ye botaye ene ye de si ye ni su enu nti ene ye call ye edikan mamena tima ebo aye mame ye adwuma no ase ene free driver ode ye chinchini ye de ye wura ntokrom camera guys omode ye call ye baby a chese ye koduru a baby a omoje ye feso ena baby so aye kwa akwansidie wo honom ba ni nyina edu baby ye driver jesi na nyagoro challenges bebre wo mba do mase ni edikan no ofa edikan ni CJ na ye pese ye hu se factories no ewo ho ampa ye adwuma eno ni ade a ye kohwe ye ni ye call ye no na no benada me kan se ye call ye ni ye hu se ebi wo ho ya ye adwuma ena ebi so wo ho no mu a enyina yie ebi hia support ena concept no botaye di si ye ni so ne kwan ye ka se be fa so aye no so no this year system kakra ne ye call ye ne ye ko hu ye no ofa edikan no mu ye si gina ye any deputy minister wo ye in charge of 1D1F no twetwe ho nkomo bia eti ofa eto so mienu ye yi ofa edikan no na afa course asha ase eba from omo abie omo ye catch omo say ye be support omo because omo say ye bubo omo din say we mumudin wom eti me ho na we ya frame me mate say wo say me de no e under 1D1F there be minyam wa bia na ebia obi so afre me de ne ye catch me say ya mama sika kra bia hodo bi a omo bedom na omama ye sika but ye kwa enye ye mayen eti ye si dan no asi honomo akasa ye beto aso ye ntumi nto aso eti si je ofa etoso mienu no asante mantem de ewom ahafo mantem de ewom bono mantem de ewom northern region amentifi do de ewom ye behu savannah region so de kakra wom na afei oti mantem Use ebi wo no ma wo fa edikan no ye de bi ba fa etoso mienu no ye besa akọ emfimfini mantem won se emfimfini mantem ade ba akọ mhu yen se factories no mo wa kese a se ye ka se factories ne de hin ne gina ne na so a ebi ti se kumfi fruit juices ne se ho ne wo ena commander sugar factory no so ewo ho kasa de ropa de ya mi hu se memfa nka ho a menyi ni se de ka ho ebe yi ase omo establish factories no dodo na per central region ye wo under 1D1F ne ye wo ba ko a omo ye engine oil eno wo ho ene ye wo bi mo omo manufacture cylinders e de no anuane ya no omo ye bi eti ho no ase abo ape so wo ho ba se be gina ne na so no eti CJ regions ni nyina no e wo se yetumi bua ne na yehu baby ayako ene ne ye ko hu ye okay eti ma yanje brena fe joining stay with us on Facebook it's say
dia ye born radio so no eho emfoni videos ni ade nyina no e streaming live wo Facebook a se follow ye wo Facebook a obete enkomo no ase yie pa enti stay with us on Facebook na YouTube ye wi a meje bre na fe maken kan comment e beba enyina enti yenko na ekwa one na be introduce documentary no one na be introduce Ayo 05 is standing by enti unya introduce ya na me comedy and what happen now you answer so say ono so dey na me ma tiefo ni ahwefo so nti ase say ye bowie ya no ye bekobrekum na ye fi honom so a yakwa hafo so anopa ya ye bekọ ho aba na ye reporter say wo ho ene omo ka say emoa no ama so looking wo list list no ye wi am the list no be ma wo no wa hwe obi a number be bi owo eti ye nkomra fantastic. Every district, factory Ofen dikan mensin biem fidijuma baako one district one factory ye de omanfo akọ mantemu ahodo bebre ne ye kohun ye entraso ene ofa etusum yenumu ye de ebe ye nhase bono epoye emantem atebu amanten mensimu ene yebo ye beduru ha enfidijuma tetre ya wo bi nsusuda se bepie ha ene wo hoyi wei wadwuma awaye eye banche ena ochimu a ne ebefiri mu aba ye starch no ne fachi ena ehuin edi edem fididwuma iso eye amanten agro processing company penifo a wo bi ye kire se kroketwa yi a ofre ne se abo ehye atebu amanten ase na ha no obenya asase nyantan ye ne se woni akuafo bi a wodo banche ye wompotemu abeka bom na woni akasa so age asase eka no be empim edunum ye mumpim dudie banche wo so awadra wode be yem fididwuma ni aka no atobi efrekuafo no honom kwanjefo penina wo hwesi kasem toto ye so Benjamin Opombio ene ye betro no adwuma yi mu ye ba ye pani kire ye mu se wadwuma yi ewom se woni an wodi kan ehase de nanso one district one factory abeso wasene ama nei enkakra wo pagya ebi se eja bio se emfididwuma yi banchi bebrebe ya behuo ye mpanimfo de famfidie mu ochim ehye ene wode koro ne nkyire mu ene se saa banchi starch ya bo yi no wonu a eye chocolate wo hia starch ana woni a wo ye prawood so wode starch bi ma won enuru kura no se bi wo ho a starch ehia ma won opani se ne wo hwe nyina no akwansidie kakra wom Amanti Angro ye company a ye to cassava na dia ye cassava starch ndia de nya cassava starch na eno na ye toma companies I would say plywood companies, beverage companies, chocolate people, paper companies, people that have a use or use starch no the another product are more because they are community members are more ba money here juman in the community na boyan pa omo boyan they be omo friend say oh your banchi wa ha omo friend say oh ko ha obinya banchi community has been very supportive yedru amantifido ahinkro tamare ni avuyi hweda kase esi animu en confirm factory nie owura kofi jamfi ya abone kofa ba ye kire se wo bi emfididwuma kese ye odi bekum confirm amagana fo empem kokko enya confirm awe opani se wokọ one district one factory onkrata awatwero fa enwuma wahwi a eye adwuma didi ka ho nanso mmoa no ama enu ntidan esi ho no muyi emfidie gum okaso wo so afidie no a wobeboka etidan ne si ho no etoda enkonfem no wode wonsa ene tutubie no waton sanka yetimi commission ya na is function properly it is a bit to take care of then it will process about 1,500 now rendering plant in so you can make profit from the base and profit from the rendering plant
And a bit me up because any aggregates farmers in the year. It can help about 5,000 households. Bit me apply directly, indirectly about maybe 2,500 people. Because someone didn't confirm the ban. But she said no, things are not working the way it's supposed to work. And as I said, health issues. This is what is going on. Firstly, the process about 3,000 beds in the but she said nothing is actually happening. So we call America Tamare wono mo so motoken assembly plant ye no so under 1D1F ewomu ye call ye panifo guso aboye adwuma de ne nso mabuna e won potemu ase sanko obehu mfaso ne se o one district one factory motoken assembly plant aba eti mabunu ye adwuma bom anase ohu so mfaso bi no oso ohu hwe wonte hwe. This motoken factory, we were expecting that it will help a lot, as I said. Many youth are roaming in Tamal here. Those who have the knowledge into assembly of motorkins, they are there sleeping. They don't have anything doing. Motorkin company was existing in Tamal here, just around the Bolga Road, currently at the Maslock office, regional office. That is where Motorkin office was located. It was there before. They were doing the same thing. Now they have moved to that new place when President came and commissioned the place. And up to now, we are not seeing any development of the factory at all. Because many youth in Tamal here are still roaming without work. They are still roaming with unemployment. What fair dikai? Mfimfiri mantem yebe hu anoniem fidi dwuma kese ye akumfi fruit juice factory. Neba kwa enke no so panifo Kenya wo ho denden de abeka ho ewo ednane ne mpotemu eye Petersfield and Ray Group. We eye dwumaku a wo ye nsuo ena anone ya de abro banka sa chinchim egu tuamu ena wo ye ho adwuma. Kwanchefo panina wo da dwumaku ya no Abraham Niki echese adwuma a wo ye panifo hye wo bo se sikakura bia wudo bi besoso wasena mema wosika ya nka hunsi hu ne de ke wo fempa wo kira asem bank panifo ena ye se wo manu bie nanso wo de kakra ba ya pe wati akoda ama se na dwuma no a wo ye no ba bi ono ankasa na ho odin mu wo betumi de adwuma no aduru no wapem Asem bank omo main loan omo the boy intina ye do sa a stage way Asem bank skano edibi to free infidel na ukwa na hunim edibi to free edibi so was what they call the working capital. You have a lot of challenges, but CCR, what we need is if we can get other investors to come to our aid, or we need the government to also support us in another direction to take us where we want to be or where we want to go. Afei yatiasi asante mantem adanse ene ne mpotemu ene yewei ye behu yei hwei emu fidi dwumani o fidi akese no wasomo no ho eti yewie ne adigu motomu a Ghana mo ene yede abadwaso no nanke enkra bi emfram no ne yeba ye behu emu fidi dwumani mienu ne edikan eye adanse atobiase rice processing factory ena ne etoso mienu Brekete rice processing factory ene yebedu ampanimfo a wodadwuma ya no ene nsentwefo twetwe nkomo kire se ewom se wanyammoa afiri mpanimfo a woda one district one factory ano hode nanso akwansidie no bebre sawu akire. We've been able to do 87 acres. Now 87 no the ejina hey 45. Another 42 just after the boundary of the river where whom say nuya no one CC no nechi the next 42 if he TCC 47 acre land of rice. The land is ours now in our name. But no. The project, a social enterprise project, will be a benefit into the farmers now was so no. Block a chichama was.
yɛwɔ mantam base 2 ya yakɔ ɛwɔ one district one factory aproboi emu no ne ekohu ye bi ene se emfidi dwuma no assembly ahodo no aye wadwen se wo so emabuna sene anasa assembly no eye no wode afanipa no dodo no asisi hɔ no mo a wobɛkɔ no na yesi dan ebi wɔ hɔ a emfidie nim ebi wɔ hɔ so a emfidie wom nanso akadeɛ baako mienu a aka no wonsan kaayɛ eti ebi wɔ hɔ no mo a emfie mienu emfie miensa yesi dan no ene si hɔ a yɛmfa nyɛ hwee baabi te sɛ ta no so clay factory yɛ no ɛwɔ afomantem na dan no esi hɔ a ɛdane a yɛsi awie asi administration nyinaa no ewura ɛna agye hɔ abɔ so fa ho yɛ den so ɛwɔ afomantem ɛha so yɛbɛduru ha sɛ hwɛ wei yɛ fa ho yɛ den plantain processing factory ɛdan no na esi hɔ no yɛsɛ mpanimfo so ɔkɔkra mfidie aba mfidie maaye eti akuafo bɔɔde a wokotwa ba na sɛ wɔanyɛ obi ama na antɔ a ɛpro nyinaa no brepro wɔda so gyina wɔ ABC mu so me adwuma ne ayɛ saa so mesi factory be 2 years no mu bie maaye so boys in the adwuma bia ne titifie saa ukada ne yɛtwi saa so no so accident na dɔɔso so wutwura na usuru so adwuma bia ne krom ha yɛ kwa yɛ no pɛnse factory ne ba de be boy factory ne ba be boy nto mo nya ne wa asante achim mensin sumu no woso de a wɔyɛ wadwen sɛ wosie ɛyɛ plantain processing factory a ɛno koraa de ɛyɛ ada atwedebɔ ɛwɔ mpɔtamu hɔ no mo na mmrahye badwani a wɔda empɛso yi ano ɛna budget nkenkan yɛ mu ɔsɔde ɛde tu dwa sɛ ne mfafo mmrahye badwafoɔ no bi sɔde a wɔkasae one district one factory no panimfoɔ enye ehu na wo awunhu bi no bra ne mpɛso aso asante achim no fona bɛhwa de plantain processing factory wabie ya enei Canada koraa no ene body koraa wotumi de bi kɔ hɔ no mu nyinaa ya ne esese wo chio ne esese wo de yedani o mfidie no ba adwuma dendenden. In my own constituency we were saying that we don't have any 1D1F. In my own constituency as Santiago and in Agugo to be specific, we have a factory that is processing plantain. Myself, I'm a plantain farmer, so I discharge plantain to the factory and it is onwardly exported to Canada with collaboration with CISIRS, Council for Industrial and Scientific Research. We have generated a market in Canada, and our produce coming from Adom is destined to go to the Canadian market. So if you don't have it in your constituency, it's just that you have not been able to identify the potential that your constituency has, and you have not taken advantage of the opportunities that the ministry presents. Andi apia kubi wodi asemi tu dwa se pe ene o manfo bi e wa asante achim nofo esode penham ene Asukɔdɔ Nsem twerefo twetwe nkommo se asem amrahye badwani ne ka no na okure ba ku sei ennim mepa cho ka se nya nokure e kire se body factory de be hu sie si ba na si wo ewura kura kata so obi amfa body bia nkwa abrochiro bia ma ya hwewa body bag bottom no e be 2.5 e bia 3 million de atokosi no body factory no mo nyeye body no e bo Togo fo na be free house fa be toko Togo obi emie body factory bia ma ha bra bi bie ni ha obi obeka se ya bie factory bia no woboa plantain factory no se yesi awie a baabi omso omusi no ehɔ ne nam ekwafuo ye ntise mfidie bi esu ene yehu se ka bia nso elodu process plantain ya de kɔ amanɔne ase bi ya de kɔnkran na emo de yakotwa ba raw no de ene ya ka lodu da bia de kɔ afeye poye mantem empraye so ene yebehu se mansin so anya mfididwuma baako ya hwɛ edan ne yesi ne hyepe de akado afa ho no edan yesi wo anhwe ya beka se eye adwuma enya adwuma efidie nim sanko wie ya enka kwadum fididwuma no banana processing factory mpɔtemu ha amanfo dokwadu papa nti emrahye badwani o wompraye so Davis Opoku ansa kyerɛ se saa kwadu yi enanko pese ene wodi bi ye jam na wodi bi so chips na senti a yesi dan yesi ho ne abona kado na yade mfensen so agye ho na si ho a emfidie nimu no emahye badwani edi mu nkyeremu bi echo yenim yenya baako tie hwenim se benya dodo say the din kind here under rural enterprise program no
and on my banana processing factory and a one price. Basically, we share a constituency as here. The Padodo na dua kwadu. Tibipon, Obo, Obome, a lot of the farmers need dua kwadu. Na aban hwe how the edin ka betimi add value to kwadu no. Na the tosu mi no, betimi create employment for mebru no. We a mini factory. Should I kesiye senia dodo na be hwe no but the woman say ye for mebru no. Se be ya obi amanfo benya nsa no nyuma. And in already, Mabuni be a training. Yes, she say, Minoka say, under the Rural Enterprises program. I feel now, I place the order for the equipment. I mean, I do my back near the boom, near chassis, near produce value addition to Godua, Ibian the BI. Yani Association of Ghana Industries, AGI impending for train common Yebisa was said, Baby, I dear Nedruno. Ebi ye adwuma ebi so aka nsensemu ena ebi so kora de wa hyase ama adwuma no egu enu nti ede en wagidi se wosa abaye ora se twum akwaboa ya wone president a oda Association of Ghana Industries ano kire se ne ahyase ya eye adwuma dada de aba manani nku ho no wonhwanye ho adwuma yie na ebi te se kasa di ropa ya wo hyase ma wo manfo hu pizza ye de potato eye ene pan no ne aka ya nei wasanya tumu se Exim Bank mpanimfo sika ensoso ye wo so de ma won fa ma wo no oru akwabo ase abanye ene manimu ya mo ani nko kasa diropa ho na monsa nko bie minim kasa diropa pa minim adwuma as industrialist o my bo o my ade pa akwa se no mo aduom bibia ye mo irrigation edua nema process bibia the entire value chain is there. It is one company we cannot allow you to fail, and it's one major company under the 1D1. It is one more problem here. I see the home come up into me massage edifice and our investment enco waste our mining here industries here factories I buy employ nipa and wachi and wapeni ade atudwa se 1D1F no ebeye year raw materials anase akadia ehia memfidi dwuma no na atwumia ye dwuma no penimfom wani enko ho na senkebeye pa ka so ye hwekua yonsem so ennobaya wo hia firi kua mu ye beboa 1D1F no wo makuafo ani nkoko no wono ni bebre between Ministry of Agric and Ministry of Trade see linki ya ebetima enema bebre Ministry of Agric omo ya de no so ma ade so municipal say umbenya food security but I do maybe I see go beyond the food security to produce the food industry so that's it and you know the Ministry of Agric ye bibia umbe peke products Ministry of Trade for ayehwaje any age afan say these are the strategic products I betimi process wa and you know Ministry of Agric so betimi aboa ama farmers umbe plant those products no ya boa Tomo planting eba na factories no so process it. Into no linkage no ehu hia pa. Ye together. I'm sure say problems now can be betimi solve it. Empanimfo enwuma watintimu a ensaka ye no ekire se. Emfididwuma no wo ha ene enwotwe de eguso ye adwuma. Ana ne woguso eye wo ha aduanan enwotwe. Ne afei so no wo hwese wo beye so eye aduonuminu. Sa wo kam ye nsan bomu a na ese emfididwuma a wo hwe animu so wo beye eye ahanu ene aduoson enwotwe. Eje nkrata yi ko mu no emfididwuma ni bi wo hono mo a wo aguso wo ye adwuma no. Ebi wo hono mo a na wo hodada ena mpanimfo ahyemu kena ena ebi so ye mono ya afei ena wa hye wadwuma se ebi so wo hono mo a na ya twero se 1D1F aso wasene ama wo ye adwuma no eso ye ko wo hono na wo kire se eye wonwuma dada ya ye betwero wodin se 1D1F ebema wo moa ne de waka ho eso wanya moa bia wo fa mpanimfo enkontabu a wabuo na wo se wo kenkan a noma etoso aduowatwe ensia wo bensi ya twero Shaba Enterprise ye mpanimfo chese enko waso wasene ama ye adwuma assurance yenya any say about through as in my loans not a gift and I don't want a grant a loan but for the loan be seen no sell and take ya dey say na makopa me ya power ba ebiso ni DK Ampo for Farms yo no so wo hwe teburu ya mpanimfo de abeya enko to so aduonu ennan ewo mfididwuma ya hwia
wo ye adwuma ni pensia nipa miensa ya no ye processor no ye feed mailer na no ye hatchery na mama muska no 80%. Nipa miensa ya ka ye be ye na nkukọ no de feed machine de mama iska na asano ba bia ya te say na producer aba na boa ye sa de no me gia miti haide me yanya wan city cram free project na o mo kanu project na susu nyamba so 2 years ni project ni yanya adwuma Energy Fresh Company Limited so eto so aduasa enson ye mpanimfo kire se eno so wawie a eye adwuma ye hwehwe mu a ye ne kire se DK Ampofo Farms ne nsanka amwa bia emfiri one district one factory honomo na adwuma dada ene wo honomo a sesepo wo su sada ena shaba enterprise so wo fe dikan ewo Asukɔdɔ one district one factory mu no ono so ne bena bo anu wode namo ne se ye man katre kura ena obia so meso na sene kwambia da so eso ne din ne wo mu no G Fresh Company Limited ye no so enkonfem factory ena wo ye ewo tamare no wo so ne ekọ ya wo bob na se cafe no wo twan ama mpanimfo abetwa homam na nkamwa bi ewo ho no mo a na ese wode atomo anu nti akoya asensebe sene ofa edikan sofo a wo hwe omayi mfidi dwuma so abedi akire Michael Ochibafi edi anuye bi ebaaye no se o pese ebia ukọ Exim Bank anase on fanse wakọ Exim Bank for mo mwawa ministry ne ye one day one efe nye last obi kasara say wa ya na one day one efe no Exim Bank for ne bank mo boa nyom na one day one efe mo dia but just say in the ministry na also buy chain luckily for us no omuka se yemfa obi mra board no so minister or not minister the main akusia no because be in charge of industry na me mo ankofo into bank one as oba one day one secretary to omo be ka kire yen omo be ka kire me a okubi se exim penny from ka kire da bia de masem ko wo fe to so mienu so ye ne mpanimfo ebeto aso Stop us now. 106.3 FM. Auntie CJ. Akuya. Yes, I'm a for aqua baby. Any omo joining wo Facebook and YouTube. Yeah. One was show mo say obekin kan bi. Wo hwa ne amanfo adwen wo ho ye onimunyamfo apiaku bi de no. Asante achem na hyebadwani ne de ne fi se akukuduru a wode soyi mrahye ka se ono kora no wode ne no bai bi ko factory no mawi a eye adwuma brode ho adwuma no koso omo de bi kora ko Canada agogo omo de bi kora ko Canada ena wo se ye ma adwuma me ye reporters no so bi boa me we oji Isaac Amoako ena okoye na wo hwe Isaac Amoako koduru ye no ni ohun ya na se dan ni si ho se ne nipa no ka na ye hu ye ya ba si je na me ka se ebi so wo ho no mo a ye ya sanya tutum omo ye adwuma na ni be 2 years ya tutum eti donyina Wedi Africa sweet mama tomato paste ukodwa so unsa wa na ebo ni tinko the only local tomato paste omo tumi ye bucket media bucket kura ene ya san close ne down eti donyina betumi a kire ye mu ne enti ya close ne down donyina oti yanka sije metewanka okay enti wakọ adwuma mu ho wakọ site ho boyamane den na akọ hu donyina yo sije ma menchia na menchia yetiefu nyina na mempa wancho eni na fam kakra na so adwuma no ho donti ye bekasa sije sede na ekuye kano Wedi Africa Tomato Processing Factory ewo Bekum West wo Burmantemo under 1D1F. Now the idea behind factory is
na obeboa ama akuafo a wodontos dodo a wo Boromantam titru pa ene Bekum West wontos ni so otia obenya ba bi ade akwa e beto ne ntem ene ma pani owura kwamboa he eye se ene obetu sa na mo no ya abanso de ne ho e bebatamu enti 2019 ena omusha asese enkombetinti mfidie ena COVID-19 omutwisi kakra enti 2020 ho ena mfidisem omuhye mfidie ni nyina ehyasie enti by 2021 April 2021 bosome 9 no mu ena wo hyasie se wo so mfidie na hwe enti wo run test enti wo hyasie a na sweet tomato paste no wo ye kakra e de bega so na enya market sie pa 10th August 2021 ena Ghana mampani Nana Dankwa Akufo-Addo ebetwa ahomamu ebi afidie na no officially Emma was started mass production na efi wono wo mu eye ntosi nduo mu pa ya Ghana fanan hade obeka se bia na ebi wo ho but last year somewhere October ena yenya ntie se wo mu suspended production adanya owura kwamboaten ekasa edema adwumakuo no ena woka se tomatoes ahodo a yedua ewo empatemu ha no akwese entumi nsododo ena ne variety no so enye de betumi aboa factory no akwese nsuo wo mu no doso enti utu de dokura no a wo ya maketua bi ena onyanti ama adwumakuo no eboka na ahyase no owura Benjamin Taki Tewia general manager edema company ansana wo mu bia no kwa na yekohoro ne kodi nkomo ebisa no ko mu fa so a raw materials wo mu fidi factory no ana we say factory nankasa akonya be say acres bebre ewo ho be 2400 acre land ya factory no ebia tomatoes no bi eno danten ya akuafo a wo Bekum West ana Boromantam ha ena Tano North ye wo Afomantam mu be 2000 farmers outgrower farmers ena wo mu afa wo mu a wo mu su biantos ni bia ebeboa ma fidi factory no enti se wo mankasa bo bi na akuafo bi su dua bia wo mu odidie se tomatoes mu be ye sadwuma ne de wo betumi aye sabe ka akuafo no ho na so we kwambo atensem se sa tomatoes variety na akuafo no dua no enye de eboa factory no na dwuma wo munya bi kura no a wo yama nsuo wo mdoso kakra bi na wonyanti ama wo be wie na ka na wo bo ewo adwuma no ho no wonya dodo ya betumi ede esi anan de basa na ha factory no anenti wo mu ne West African Center for Crop Improvement yeah wo University of Ghana Legon bese Africa krani wo ma shase a seeds bi and as a variety a umetime dua anya dodo pa na beboa factory no wo mo tu wana mo wa huebe wo mo hwe se by March next month seeds no be ready na wo mo akogye e de ma akuafo no yeah maka 20,000 no so mefa bia ka ho a o mafa bia ka ho na wo mo so akogye asase a Bekum West ya o mo chemu so pa ye wo mo nkasa so be dua sa variety no bi na o mo tumi aka bom e de aboa fa 20 years die wo hwe pa wo nyina so kese pa no ebi mu ka ho de na mu kese pa no the variety of Intoso a omode bedi dwuma no yeah wo mu chemu emwa factory no na CJ ma memre mu kakra nti donyina we no eyade o ma yese omo ya ma na toa so ana se ye be ne se breso ye do tomatoes no na ba na afidie ne ya so tomatoes no kwa ni asa adum afidie no because ne ye kan no se company na nkasa ni asase omo ye na omo ni da akuafo no so se ne wo kan dia na se kuani na mfa tomatoes na ma ya to factory no mana akuya dia na owura Benjamin Tekitewia general manager ene di komo bebi na wo kan se wo mo two lines na two lines no ba ko efa fresh tomatoes ene ma ko so fa concentrate enti omo kan mi enu bom a na omo dia ye ntosi abadwa so na akuafo na omo chemu se ye wo mu ha pa ne se wo mu nya kwadefo
tomatoes akuafo a wo bekum west tire mu se wo mu nya kwadwefo na how we mu pa ne se edru lean season na because February no nsu a wo ye akuadwuma no ya na edin enti wo ya nsu anta waboka enti ko be ya pass ko be nya ebura no bi well anasa sa dam mampani one district one dam yo bie senka wo be nya bi anka fi mu no nyina se de Burkina foti bi dua tomatoes mi ekoti bi ba no enka wo be dua tomatoes afi mu no nyina ama factory no anya bi diaye nanso so akoba se wo mu wo ba bi na factory no so ba bi enti bia wo bia bi wan ma beto edi afe no so na se pesine nsu ata wo mu te ho okay don't you say about the type of tomato wo mu ehia the ayatin tomatoes no specifically the variety na yeah yes what is you had tomatoes no akwa say nsuo no dot nsuo wom dodo okay yes what they compare Burkina de aduan dot che nsuo no enu bi no mu say wo mu pe ena akuafo no say wo mu akrado ene factory no enkope sa seats no bi mfamro no mu nua wo mbedua sa sa se bagire nko ade wo ni hawo okay all right don't you my enda wase na ye fancy am gidi say kire bibia na ye besan so akasa bio ekua CJ ye de no way beba ye de no ehun kire mu pa because preparations no say yaboa ye ho no say tomatoes ni ho ye hu kwan ye befa so na anu se na make say raw materials no e bo say ye nya no ye nya factory no enye ye no but me de any say enim say variety way and ye the feed factory no e benya so fa so from the onset some variety na say man ye ready available to farmers no so ka say so benya dam say betimi aboa o during lean season na so betimi adua tomatoes no all year round, so these are all issues. Yanko doma so CJ na se table na me de ma wo no se wo hwa nyamea ya wie farms ono ne din ewom number no wo de hwe numbers na brafom wo behu nyamea ya wie farms lista ye ekita ya ye de kasai no we ni ne ekita aban panimfo mo de namo ka say factories no ya wie we ya ye enye ye ne abo yetim aye sa list ye kita ye no eti CJ nyamea ye wie farms no owo anda factories aye wie a eye adwuma 1D 1F ya support omo niwura no wa homa no so nti CJ one ne nko okay Sami Asare Sami Asare na aba ni ebeko nyamea ye wie de no so Sami Asare de no so ye tano so wo hwe tano so a clay bricks eno so omo se omo ye disidan yeah omo sidan na si ho no mawie ayu eyi no wo video Facebook any YouTube de oman for mehwe mi hu dan a efesei ya administration na wie SCC officer wie kama eti Sami Asare ba mi ehu emfie seini ene esi dan ni wie ye die enti na no so aka ho Sami DJ so man well ube pm ewo ahafumantem one district one factory so ade ampanyimfo o ma gen panom bi eba region na ne di ma kotene pa no ewo Kano so eno ye anda Kano North Municipal na CJ ukota na so aban panyimfo achiema eho no asase no full of clay and in so decide say omo AC factory kesia pa mpanyimfo chiema one of the finest in West Africa adwuma ye and say omo produce bricks and after so pavement ahodo na after so omo support to nkofo a omo ye adwuma Kano so a omo de ane ayowa na CJ jumadie no officially per me checks no 2018 and jumadie no started ma me nchemu kakra factory no na ye ankranfre bibia na aban partner no say opese o ma factory no ye kase nti per me checks anya me kan no 2018
ɛna dwumadie no mpɔmpɔn so ankasa ɛstarteɛ sɛnea ABY ɛka no sesei wokɔpiem ɛwɔ tano so a administration block no deɛ mpanyinfoɔ asini kama the bricks no bi na asi a ɛne ɛfɛ paa Sami administration no asɛm a wɔka no ɛna sesei ɛda Facebook yi in fact sɛ ɛka sɛ yɛmfa paa ɛnka asɛm a ɛkua dan no a wɔn asie no ɛfɛ paa kyerɛ sɛ sɛne wɔn asie ayɛ layout wɔ hɔ no offices wɔ hɔ bibi wobɛka sɛ nipa tim so enti sɛne yɛwɔ from 2018 eti ukodu baabi a wobɛkɔ no na amanfo kora tutu akɔtenem kana so de ende nipa enkɔtenem ba akɔdabo ya baabi a ɛsɛ yɛde yɛ under 1D1F no ɔmo si dan ni wie ya ɔmo so ɔmkɔ fa fidi aba ɔmo man no amanfo so akɔtenatem eti toaso same same toaso ba yɛn enti administration no na ɛwɔ Facebook no arɛho same sɛ kua ɛho nyina afu anim ha no de gate na anim ha no ho nyina afu main entrance to administration area ho nyina ho nyina afu emu ni de adan ne sisi ofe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 ffefeffifty Memum factory nankasa adwuma no ɛbɛkɔ so no factory no anwen ne se nti ameka se anwen ne se ne se say CJ okopiem wɔ factory hɔ na ɛyade a ɛho afu paa once in a while na ja ɔmadɔ afei so factory no ɔmaregi ɔmahyehyɛ nneɛma kama betine ɔmo so ɛna ɛyɛ memfa ne sɛ ayɛ skeleton esi honom mene mpanyinfo twetwe nkɔmɔ bi sɛ ɔmo sɛ 2018 bɛpem saa mmere deɛ sɛ nkaban na deɛ factory no te sɛ deɛ nkora nkama wie a amanfoɔ starte ɛyɛ adwuma ɔmo kyerɛ mu a sɛ ade a ama factory no anwen ne se no ɛyɛ sikasɛm sikasɛm a ɔmo de bɛto adwuma no so na afei ɔmo afa mfidie ahodoɔ aba factory no na starte adwuma no ɛno na ayɛ den ɛde ama aban na CJ sɛ mpanyinfoɔ nimdie mu no sɛ nka ɔmo wie tano so bricks factory na nka direct jobs a adwuma no benya na aboa Ghana ɛyɛ 1,800 direct jobs ɛna indirect jobs ɛyɛ 8,000. Aside that Sorry, meba sisubio mame o say sa factory ye wia enka direct jobs ɛyɛ 1,800. Na indirect yes indirect ni ɛyɛ 8,000. ɛyɛ 8,000. Unza CJ ɛyɛ factory a ɛso paa o ɛso paa ina okɔ tano so na sɛ na ndi kan no ɔmo sa asimi nyinaa ɛyɛ clean so ɔmo kwa dem yɛ sure said sanya ne colleague bi can say raw material ho ne ade no so official ɔmo start dwuma de na any challenge raw materials na enche da nyo how sure because tano so de kroni na yɛ clean feature kura yɛ clean but bia yɛ clean ɛna dwuma paa ɛwɔ tano so a de hye ɛyɛ a ɛboa ɔmo abrabɔ ɛyɛ asanka ana ayowa nti so mo yɛ factory na ɔmba ma opportunity ade ama ɔmo a ɔmo yɛ asanka no sɛ kwan a ɔmo fa so enye ɔmo anya ana so ɔmo claim no ɛne kwan a ɔmo fa so ɛwɔ ne adeɛ no nka saa ɔhaw no nyinaa ayɛ manual no ana manpower no ɔmbe jai nti wanya wanya na apɛ sɛ ɔwɔ a na ɔde kɔyɛ asanka na obaba adwuma mu hɔ factory hɔ na via machines no ɔma ya ma quick Samie once a video ye hunu clay pa se clear what to me say we fichire baabi o na tano so hɔ no Sami nim hɔ misumi nim hɔ sɛ u ka sɛ u twam ɛwɔ tano so na wakɔ baabi te sɛ sunwane anaasɛ wo kɔ dɔma ɔmo a ayuwa biya ye didi mu a ne kala no ɛyɛ saa kala ekura mu ka ne sɛn wuza ayuwa ne ye wo tuntum ne ye wo kokɔ no ayuwa kokɔ biya ye didi mu Ghana ha ne free sata no so ho I see ayuwa kokɔ ne ye ton no nkran ha wuza tuntum ne ye
kwa area ho ne omo de ba but kokko ne de free tete eti omo akra without the factory no omo de omo nan ne omo nsa ene wo sani asisi obey mami a me hwe ne Facebook yi wode ne nsa ne nan ena wode ewo dotie clean wa unim se we nke betumi de bi aye nchense e de bodan so omo wie factory no a Charles nchense no e de bodan so no ni nyina omo se ebeye bi wo ho eti CJ eye a whole lot we sami asaye ni no atete amaye no eti mi enko nyame aye awie yenko nyame aye awie sami wo ho sami everyone ma enda wase na yemfesi akwa se yebekwa yanim nyame aye awie de no yebegye bere na yaheda komu ankasa because ye emahye badwani owo area ho ono message odi abanse enchiremu wom enchiremu okay who say onmunyamfo frida prempe ene wo sa tanoso area honomo yeah ono no feel say enchiremu wom etinchiremu no ye ya no de sa wusi nchiremu wom adwenchire bi e wo hono yeso ya krado akwanya no wo honomo eti yenko we doma hinkro nyame aye awie farms no penina wo no da no so ni din CJ Krata fan saying 69 69 table no no ye number 69 table no so yeah 69 nyamia ye we ampa production and processing of poultry doma hinkro doma central na hwe baby ani din hye no wo hwe so ho no ma ya tro companies aye wie enya under construction completed once aye say eye adwuma eti ye misa no emwa na wonya aye no na ye nkoye nim Isaac jaba aba homa no so of Isaac patoti enka metumonka okay eti che nyamia ye wi ampa poultry processing no den poten kokko no na mo yen ana den bi na mo ye ka ho na fi ye mra mo a won sa aka no so wadaroma ye metia mo na matiefo nyina no pai nyamia ye wi farms and company limited domain include na minimum cafe am 2020 I'm before capture me farming so my processing and produce up to date me young who capre me young who ye ohana AD before be capture so mo ye 1D1F or doma east one fee associate and the omofa nipa nsia ya ba ko be ye processor ana ba ko so ebe ye feed miller ana ba ko so be ye hatchery ana men so mo ye so mo be ma ye so ya ye na nkoko no e dia ko feed process DT ampo farm onoka ya ebe ye nkoko no ho sami mayuka ana ye di before ma ye ba tra na ebe ye den bibie ade na no mo de check ni nyina kire yen enti ye wie program na ebe no ma ya so te say ya ebe yen ko na de je machine na ye ready of Isaac bacho what say o mo de check ni kire mo mo de check ni kire na 23 million ni da so na de men kai sisia na metiba ma mo yi a nipa mi anka na me bo butin hatchery processing ne amde de omusika no matua mu 80%. Na ye na ya ka na de omuma bia 1cd kura. We go omuma ye ti ase machine no ye ready a. Na ombebe ma iska ye nso ye de be ye nkoko. Okay, na machine no one 79 are you ready? Machine no up to date. Dan no kura omo ye no munye nsimi ye na machine na ba. Okay. Ma yemisa of a jabana yenhwe of a mo hwe Facebook nyamia ya wie farms no na say ono no nka oka existing factories yemfa say companies wo ho aban ye say ye de ho ebehim obema momoa no na ye ne deputy minister kasa no ka bibisa o mo ka kire mo say mokona se banks no anye yi a monsan mra na mo mebo mama ne eti sane wo kan ye de check a kire sika na wo so sika ma udin so wo list num se waje moa no wasan ba ministry wo wabeka bibi a kire mpanimfo in fact ministry no tu nipa eno edi before mpanimfo mo ba me ye no mo shiai sen ka mo nim se factory na ready a
last year Nana Baby tomato factory no war. Brekum. Jenjen no nanka omoba baby ye de no. Bomba na de na ready. The AD before my assurance say nipo mo di process ne ma no. Say omo he na still na machine ne ma ya. Ombe German pa for na ni pa fry na yatima ya adwuma no ongoing. In the end of the day, I can't still and my now no year feed meal no. On any ban on my carboma, this year or my machine, maybe I be sure say or more by me at the air juma. Until no crime, she change. But near a moment catch there, you say, may or mammy processing and producing the as I be seen them and change myself. Okay. Obidio more than a before the day, Omodia Cogan. Until I send on the clear woman. Okay. We are Majidi Sam Comono, Ensiha, Afena, Yashasi, Ebreno, Eda, Miana was the name for Ensia. That's Papa, Elder Isaac Jabba, Yamin Shaw. That's a pa. CJ. And your monitor for nothing. Sorry, so and share a tea, Adom FM, any Adom, your Facebook page, Dabem you, any version with TV, so as a party and say Dabeng. Yamea Domoa, TV sono, a memenda, anopa, Dubako, any being no Adom TV so, or China so asempa, a free no me no, a real no me no, Konikosi saying, and also. Yede beba ewo asempa. Okay. Anu ye na wo se yenya. Enti ye bebo modern deputy minister oye in charge no. Se Rishafo ne bi anka no ho. Michael Befida so ho. Eti ye ni omo betwa so AGI for so emwa wo mo de emma sa factory si because CJ uti a ebi mo anti concept na se ye. Yeah. Untumi nka se me bie factory na wunnim ba bi abenya raw materials na free. Na won planning wo ho enti mo bre ni nti ma me fa wusi ana ye that's papa pa kwa bo atwa ya Asukɔdɔ 1 district 1 factory part 2 and ye de